Ada for Shafoni etie for mama mu nyina wakwa aba Enfambra Emergency Ghana TV eso niamansan age ede atum ene nso mo sonfuna na akosi amasan so age medwa a me de next story aba be kamesa no eba be som na ene de di kan a wo hye adwumadi a mesere waso be like na afi wa share na wa subscribe ede ama wonua ene ye wo rastaman bi e wo yanim hase ya asem o de bai ne se ni nua adi na wu ni nua bonatirimoden wa ye na de ama na hye no ni ebisa no nkoma wo de boy ne se eye ono ankasa ni nua maame ba akọ papa ba akọ moja ba akọ ni nua ya na mo bia watu wa ye japade na wo kope obi din e de ahye so abra wo kọ na krachi a oba ono be so oja wa mehwe nkwan mu ono ni din e no de ehye nkrata na eso sa nkrata semi ya oyeye eye efi ono anakumem anase obi e na hye ne se wonye sad na anase den e na kokoba ya no nti ode ne japade nyina kokoma oba obeso oja wa mehwe nkwan mu yenkwan na nsem no pii e na odi to dwa ya rehosem yenkon ne nkonkoti afi ye ba na wadwe nche kakra won na odi ato comment section hono e de ama mesre wa so be like na wa share afi nso wa subscribe e de ama me yenkon ne nkonkoti enua be me embrace Rastaman boko de opane nyankopon adom oya Rastaman pajoane oya Rastaman pajoane enti yeyi ni nyina ye wunyi wadaroma pajosane tie waba na se ya na loko mo loko aha na ye se doso dodo chesa o chechire nom ne ade de tie ne se rasta na yo mu difference aha obi wo ho a wo ye for life okay una ya na egugugu mo chi o mo de nam no o ma egugugu o mo chi no ono no ye for life yes aha me mom reasons ye nyi tini so basabasa munyi so basabasa okay what time you have to me so but enye common so be hu se mayi so no okay and time see as I say me shadow no me bo ho ban at least I become part of me na ade na obo trinwi ho ban na wunyi odi papa yi wa bosako papa yi wa twako fom me twako fom ade na mo no eye munyi munwi na mu jaima eye bibrisa de tiene se nyankopon se bo abode no odi nimde ama wo bia wo nwi a wotwago no menim di ntia se wotwa wo nwigu se Samson ye wo no wantwa nwi na ngoda odi ko wieye nti wo so believe se at least ade anyame ade ama wo ade na se wokotwago okay se ka ho na da achi bia no wo kwa wo so ade wa de eko ti mo botaye no ene ese munnim amoto am ni sabi mo baabi eho no obetimi yi kire se eho no be da betima basenka betimi ayede na se ho nso nyankopon de kan mo ho ba na ene ade nti na mu yi se wunyi nwi dia jai na amoto am ni wo nyina mfu Dabi mo nya ne sa nti ya hane de mu yi sa pepe enso se no nso nyankopon de kan mo ho ba yi a wo kan kan se nwi ni nso nka betumi abam reason ne se o hrumu abrebia ni abrebia okay o try so bedinini on train emma nka bebre mamsa okay enti sanye te se bia obofo de kan wo ho ma de ba asasi so enti e bia esesa wo de kwa botaye bia pa ni honti e mamugina mo de ne se ye de kan ho ma mo de bai enti esesa mo de kwa na se ye de kan ho ma de ba se bia mo wo botaye se Samson no ye hu ne se enkom hye bi wo ne ho ense so wo de yiwan kanitrini twere ne kura kire o ba bi se ebra abonefo ba na kwam ne eton no de ma Delilah ko ton no ma ye twaye no na ho odin nyina asai enti mo mu die se ye twa mo nso mo de na be ye den utwa enye hwe okay o bibi anyewo okay but the make us a reason ti awde ye no e wo wankasa wo okay ye nyina ye twa hia hai ebetuma papa yo timensa ni fan so yi e wo reason awde ye no rasta me so me reasons but you believe nothing but the truth okay se wo share ni pa utimi kan okra ni pa nsisi wunua de oni ndum de panua bia ye no me papa ye nyadan emam na woni ni pantena asomdwem ano ye rasta for but adia ba ko ayen ye gidie as Ghanaians and se ye te rasta enkanka ne mo amogina mutrinwi sei na eye wi mo hyepa enya mo de no papa ma me ka ba ko nkyerɛ me kwatena ba bi fie ba bi mu na me ye hoho ne ma mienu o mo twam na o mesme di o machi afi ma na se
papa ya woko jama o hwe na obaya kronfo wa hu nature afen so rasta nipa gidie ne se 1 wo ye wudini 2 wo ye kronfo 3 onu wi nti nipa dodo no hu se rasta kra na o yeden osuro because oni mis adwembone ewo trim enso nya sa na tie real rasta bi ni ho a opebone Dabi udi bone a conscience of resident wan kasa bebu a wo force adan kra na sa de we ko yesa so ye papa try send no crack ane Dabi na fa pepepe ye e bro na bibia yakopon so afa so ye den e de ahira enti wote wa wote obi hu a o wa ni foforo o de hwe wo oh yeah and the possibilities nipa bi o ha ohu a oni say papa ye de when you say experience ni bi da wa bra bi obi hu asuro say bi a ono nko anam ai rasta wonyam obedi mawu na bi a usuro papa bebre bebre ni o kai ye de e hye bi ni ehwe bebre bi na me ye adwuma na me te sokoban na me ye adwuma na me pon na jobe 11 na me kofi ti me konna kanea wo se na kanea me so me sane na ma bi so o me nsam ba ntom hu se me fiti ya na America o mutu ya no o ma hu rasta enon tin koda na me ma bi so me hwe ne dan so e wo sokoban ho a ti anajo ende na mo yi agu so na me gina anim ho sei e na obi so abed high dan ni bi nti obehu se me gina ho na wasan akura dem ho no osuro ko ka chan se papa bi gina ko mo na ne tinyi gu na chi ofuri fa osuro no so me no mo nyina na wa nti omra and why nti experience ni bebre na rastas mo gi nyankopon di ye gi nyankopon di mo gi nyankopon di mo gi ne doba Jesus Christ nso di we don't believe him no dey in shada nyi ni sa rastas in shada nyi Jesus Christ na rastas mo gidie power asasi so eye de si ye gidie se na meka se obi a ne se na wo se dwene efa me minim se bio afidi a wotie ni mo profession sure eno nyankopon de ama osebra be ye sure yinim se la ewie no judgment day ewo ho bekwa kubu aten nti ye de tene na daachi no nyame no a obosoro no okonenim na so obusa se okra me ko asase so me de dwumadi bi ma ho eno ho adwuma na okoye ya na se wantimi a na je sa wo so eternity ene wadi ade amanfo ta hu wo rastas ho pa ne se abosonson mo de pa no mo hyeda yi bibi ase mo sum bibi nom ne saa ne omanioma no eye saa nete rasta ne bia oni ha sum bibia but rasta man persisi mensisi me de no kre edie ne no betena enso oso fa no kre de den ene mentena se ne be ya obia wa hanhwa obi wo ha we bone ho ntimi fa nche ho yes se af nyame no obo the friends ade nyina ana nyame no so mo doso omo nya ba akopɛ no nyame no mo doso aha metimi a kyerɛ o bibi kakra de ntia ma Lucifer ebae se wate no ho ai mento aso ametio yo se me fantum de amede no fatum me interested eye de mahunu enti na mpese bibusa saase bi na obi be hu sa wotemanim na me ne udi nkomo a wo hu ba bi a me free a meba mate yeah de o ne se fa se say panel ana yinyina ya tena se sure na yese ye be create abode ye be bo nipa se yeso na yese so na ye bo nipa no te bo nipa ye de home no ma ne wie ye no a o ye nipa no afei de o home na otumi ye nipa no bajo Nana Krobea unkwa pese o claim glory e ma ho se wo na wo ye bontam ti wo na wo chese wo super glory ana ye me na ye frame Lucifer and say no so for ta abode ye dia as I say praises no ye nyina so ye den ye nya bi nti na man tokwa ye den e see heaven na Lucifer ete na ho to Lucifer te na ho no wo say asase sufo ye nya den ye nwie ye sa na wo kan no okay Lucifer na wo ye bone no wantimi anche no na mum me amete ho a me ni hwe no se me ye bone a na oba be judge me na wagya Lucifer no ho why
enti rasta wo nso sie mu Lucifer nso ye god. Yes, Lucifer one of God. Oye nyame ne bia oka ho ne bo nipa. Nye nyame ne ba akopɛ no ne bo nipa saa da bi. Na mka say panel. Omo tena ase se ne mo ya panel ya mo dwene yi. Eno ho nyina adwene ho ye bebu nipa se so ne yese so. Nanso asummu me fa nse Kristo summu nkramu summu se ne ye ka se Nyankopɔn ye ka Allah no Nyankopɔn no ye de ye hu ne se eye kropɛ sa na ye de na Lucifer be ka ho. Se ono na klemu ana ye ya tena se ya to ya mamragu ana broni di na religion aba be hye ye nkon because kane no ya santom ba no mututu a na wo poropore to mo dwene ho sa na nkrofo yi die na mo wonti a ye sa de no mo tumi eye adenti na Christopher Bompaya se Israel nyame Abraham nyame Jacob nyame onka Ghana nyame da wonka Kofi nyame da de bia na obi krom amamre na wodi so wo de we papa what did the mention and a rasta fo nyina agidia na rasta mu nso ye wanjiche mu wo na me ka se ye obi o real me dey say ache obi also betimi akotena nsuase minim ba bi ho no ma obi a person dey movie o person dey bibi and a day na betimi ayama no but the natural na de bia no o respecting no e wo ha we asefu a me wo sister bi o me kwa na wa loko no the more na e loko no we a wo ho sa no me yi agumachi ani obi be ka sa de wunwi wusun wunwi wunsunwi Dabi Unsumnwi Dabi. Okay. Out of all, we just by the way. Hey, Rasta. Now she. One thing they say, at the about also ya na a wuni pa bia mu no. Yehu Rasta bia na onum wi. Ndiye. Sanu bia hu. Dabi. Meka se menye bi dade a ndiye yentro. Se be producer me na ade bia ni wiase a ebora na me mpese ba me hu sa ade no boro nkwa mpese me try how is look likes me pastis no na me de no apoteshi so ni pastis ade ade so no na me de no apoteshi no blue botramo mani aseja sa ni nyina wa ye bida papa fa so bia anya dai eni so de ababo no de tie ne se me yakwada no na me yama de sa kwada na me nyine ne de se ma adwene no so ye dai enyini se adwene na anya adwuma ni padua no ebre Abraham ben Moshe me ko tu no okay sanete okay na Rasta odi ankasa de say ya frame Joseph Ado ai na te he me wo pachi na afri he nso ya ankasa de ya travelers ye Burkina Faso for okay me bra panini na papa na ma me tu bata number ha be wo ye 5 okay me to so tu jodi achi me ansana na akaba bi no ti e be wo mo wo Ghana ye wo Ghana okay ye wo ya santimam ha nti we dwase koti se onim ho a ho ne atena ti ne asantefo no na atena si aganya tuntu fa sentence si sure onso ma wasante sam hiawo se wo ya asante by birth ye be wo wa asante mai mu okay ene awia yi eja Joseph Ado uni wunu apanyini edien na demo abepie na Krobea nso ne na bedwafo anim yo opani ebe mama ha mama tiefo nyina so ha mpani fose enye bone ebone kura so a yekram menua odi machi na okotona wi amwase no we teacher ni nti hona okobo no bra nti edruba bi ya antikutame ya antijame de ti ya ne se ne ho dodo no na ebusuafo mehwe no me bra ya so kohwe no na me so me kohwe no ti enkom na yasi kokufu bi ho na obi abo ne dua nti na asese ya hwehwe ba bi aduabo no free nti nya opani bi so a odi enimu ampa timi hu nipa ne gitum ne kodane dua no ti kodane dua no ensom yenkomra na jese de Nyankopon aka no eno ane be ho na se nipa no etimi hwere ne kra nto ofrim no ofrim no before so be free no
Oyare ye no ya ka se ne yere ne fa ne mre yen abusuafo wotrede me bra yi kan wante on fa bu nuane mra on pa ne nuane e fre ne sen Isamoro no one ne we hefa trede we amoase ti mo ka kire oba ne se on fa mu nuane mre mo sa on fa mre abusuafo to aso wa mfa na ama afei ye wo wa no de na betwam ekosehwi adan ya ne de ni ma de kro oba na ho no oba no free oba ne yesehwi ni okay enti wo de na free wi amoase watwam de ne kosehwi ti e wo mu ana ode ne bae me man pressure no ode ne bae okay me ba won so rasta to ode abo amane ne wie me ko onu apanyin so enti okoya ode ne bae no na omakwa akoye well bi na well ne da oba ne bag mu na oba ne de nam enti edru ba bi omo yese omo koje dro sefi ho aba ba den abrami nua no masane yade eno kra wo yese osade ne tuka mu bi o yare ontimi nya hwe yo ena wo so de ne kona me ne mbra se da bi na wo hwe nipa ho se ne wo se aye wo de ne tuka makohwe so be kwa ko wo kwa mu enti enu ade chi anopa no na me sister ba ko staketo hu se wo ne da ne bag mu na oyi koma me bra yi na me nua na ka kire nso onyimre me sa okay papa oyi we no koma we no me dia fankokot fankokot some fankokot enti oyi we ne ma me bra yi me dia nketu toy akom ja wo pre gigi we wi ana wel omo kasa so sa wel na kasa so sa ade chiana ye nua no free mu nana me de me mpese me twantro me ka kire me nua ne se wel ne menyi da menyi ga ni nti omo yantia no na yenhwe de wo wel num na me nua se Dabi oso yemfa nkokot instructions nti ono de yemfa nkokot na mse you aja wakan sa me nua pani no me ti me twa no nya den enwofom na de wel no koto court nti wel no ekoto court na ba se be kwa kokan wel no ba ko me bag mu sisi a yakokan wel no ejapade ni nyina no 65% eye ono ne na busuafo de ya wo nua na japade no 60 ono nkwa me pese mi hu se japade de be ma na ye na japade no aye ho real enti mu nua na japade no 65% of his real properties no eye se hwini ba ne nkwa ne na busua de ya Dabi ono nkwa o se ne ba o de na botre wel no ho se me na me ye okay rasta tobo ma me hwa de bra wanim opanyin we did this for the sake of record you from say hado de hado kopsel okay ede na na wo mu ka kire mi wie ansan ma ko rasta so bio kasagu we ni mame hado wo ko wachi kakra na kasagu we odan ba ko trede no e fully furnished wa fencing kama wode ma na yere no ena owo asase so 1 acre wa ye bibi woni nyina so enso wo aguna enso ode emu mienu ba kokra de wa ye abrosan foundation wo so e ma na yere na store dan mienu wode ma na yere ena baako wasi self contained mienu na ochiem ede baako ma ne nua ba na ode baako ma ne ba a wo ne nchen ena baako de em se yare enum no na ohie skento ton nti ho no sa ne tie na ode ne pension ska no so kese pa na snet na ma ne yere na ode tie 2 no ochiem 25% or mommy 25% or man the ban 25 no man is sister 15 no na the workers no so they be ma wo ena wo san so e de theatre ni nyina ma ne ba no the warning chain and warning chain na asase no e ne adan no so ne yire ni nua e ma wo no mo tena ye no wo de ma no no de pensions scan so bi ma sa kwada no so ne yere ni nua eba ono ne tena ye o so akra be 9 years say
and or the man and the will into what J will no what ya no be man tiana and I the court street court say me o catch me say why will na why mistakes p onya nko obesi sane o ma ewo mu nam say any one year voice note man lawyer and whoever or trusting say obetimi and make changes ne say or throw say ni name or person can change say eba e mane eye voice note no why and minim so or send you so one send you now send yere no delete ni nyina that night na no do we hey no ye adwuma ben no ye teacher or we are more secondary school teacher ni e wo wi amwase secondary school no qualified to be assistant headmaster kra e ma me a head teacher me rewura mu ma yenya school kra man wo adwisu anko ko as assist but na the projects na we no we are more hunti no mpese obeko okay but ko so ka kire mi na mi jai se me boka mi nanti o ma me break mesa ba so na question amba begusa on say where cratch ni e na wunua akohu were e wo ne yere bag mu no yi ye de brew no aka kire mi ma me ni oba na tenasi aka kire ni say me nua ni say waye we na wo ho nti fama me na me mfa nko court nko deposit enti wo say enye adwuma mfa ma me da say o ka kire wo say o peso ye changes no na nka wo ascratch ni wo kwan bia say enka wo be follow ye ni as at that time amana ba be tro de o peso tro ni nyina foforo na nka o de koto court ho na emom na nka nya wo e na o de ko adenti na wunya asa opportunity no wanye meba mebusa asa question no okay enti rasta to aso until the answer will na koto court e na ye dey me pese mi hu mo botaye na answer na ekofa will na ye kan no court no na just 65% akodi aba to say the obra chirichiri mu to aso ye hu se ne o chire no e ma me kra we no mu nkenkan no amenti ase papa ne say papa will de ye yanka secret but sofu bi a odi nachi one to chacha voice no ha metimi abo akere mu se me bra yi be kwa akosesa we mbaka akosesa will no mu asem will na bedi no ye kwa akosesa mu asem enti 10 million to mo yakaga mu na jase de ono peninsa aka no na se sofu na ye den adi no mansesa no na se sofu no si me ni papa pantimi sa o ka kire ne yere no me nua ne yere sa wo ye ni papa panti wo nsesa no se ne me nua no pese waye will no me maintain ni enti sofu ni di wo nua ne yere no eye me san ba so educationist enti say mo ba ha di enti na na obra ba na me ko bisa abra sa September sai fine die me ma me ba ha no titru first eye abanoma na oja no oja abanoma no o ya se kuku no ne ade ne mfa maga ya mfa ne se ne mpena ba de be kan sa mpena ba sorry mpena ba nti afei ye wo mu ya anti kutame ya anti jame ye beti ane se wakoton kuku no ne se na rabai ade ya se me kura yan kanwi na ade na otimi koton kuku sa wo fra ne go sa na hefo na gaga gasa na wo di nan ana Senate baby akọ yes eyi the flower say not so sika bi wase amfama akwada wasa afa yachi akọ se okọ ye ho krata na wayi sika na akọ akodi di lucky na omo frɛ me bra pani na omo sesa na tie dia se omo mienu amehia ye ntimi emfa sika no emma obia na afei so we nu mu asem de papa ayemi na kakra ne se pacho wo kuratimi sai we man ye witness will na be man ye ewa ha why na witness ma be man no ne kura sa one ne ware fie ba akom be ma foforo ne ware fie ba akom wono so ne ba ewo japade ona kwasa ne ba ketekede ye man no asase ewo will ni no ono ne sign ye witness ma wo ba ntina busuafo mienu ena will ne so no ye hu ba bia omokoye no eno ane se me mom madwene mu no me hu se ne nuana na wontimi nya hwe ti omo choro odi omo pe
because so one church papa wo le ko kan yede na wo hu mu asem no mo de ba ma na sai nti de na wo wo nim nyina no ne na busuafo ni nyina no mo ya we nti me de me pese nka ya de aba mpanifo ani mo hwehwem na hu sa ya mpa se nuane na ya we no ene a friend saying de one na wo ye no so ye ka se ne sa na tie de a se na osi pre no tama kwala ne ma mu ne de na on pre sa ba hu sa kwala ne ba mu na fe de ofum ejapade na se sa na tie de a ye kwala na ke no so ne yɛ mpɛsɛ ɛbɛyɛ die ne bia but ye wo ye no ɛne ɛbɛyɛ die ne ahwɛ akwada no sɛ yɛ mebra ha no ba so be it sɛ onya ne ban so a so bi ne nana no ɛde ba ya mo frɛ no a ɔka sɛ ne o de ɔka yɛ de ɛnya wo wasɛm adabi sɛ ɔka sɛ ne ɔbɛba ɛnya wo wasɛm why ɛnya wo wasɛm okay adɔfo ne ade hyɛ ɛnɛ asɛm a Joseph ɛne Copsel me ogidie sɛ manya odin ne right good omo de aba yanim ha no afei ma memra wo so opanyini back to my question now me bisa ye no we educationist ena sebe unuane nso wo education sector ni mu ena makohunu bibi etesa now unuana admete sebe memeti asie emema mutie muntie se oya will enya fine ya o kwan say o se sound will anytime ya wo pe enti say o ya will now person mpo u make amends e wom 100,000 times kra you have that right, it is within your right so obetumi aye sa ade no say o te ase enti unua sebe wakasa asem we di akere say ma yemfom so were ya me ye no emfom so bebre ne wom me pese me sesa nioma bebre na wo tena ho esa gie will no esa de kokoto court say enye valid na enye uniana no asem die enti na ayesa wafa se wan hunu situation na obebli me sa wadwene be ye osa ne yetie ne se na aseye wie na ba bia duro no wonu antimi kran sore nyina ho so hono na mum obetimi no wadi nkomo fi se wakọ oba ye ho no 3 weeks pen wo wi o wani 3 weeks papa mpo ena odi free mu enu nti na din se obeso pen mu kura atro se nanko obetimi atro a nke be ye changes na ena me adwene e ba me timu a e ma me ka kire no na eni se wonye voice note ma womo oji womo di no because minim se we bia no ye were executors o de nipa bi edi ejina ho hye wo no nsa ni wa mama ne wa mowa eso wa bia nkyere me se wa ye we kopim se me yire ne se dabi untimi family anu ko hye ekurase sa mra krom ho eduro benko ana ukopɛ no ho ede ya ma no a yenya bi wo krom fa ne bra kopim se wo de bae so ntina wa ye mre na edin o so pen musi ana ne se posa untimi oba de yo ba o ware na ankasa me ne papa ena koji na ware ma me nua no ye no ho ade ye kwasore dem ye bibia enti se sie ya ye kai mo be ma na busua no die pa na mo nte ase die pa ni ye mu nti amoma me idea eni me nua de enyepe me nua no wan kan kire me se we ne force no what ya say wakachem se waye mistake enunti na so o hihye ne nioma no so o ka kire me se nioma kakra bi na odi jame ohu enti na minim se me de wan hyeda ma me hwe ena o kire me se ne nua ba no o ma no edan nti o keka mu nsem bi ma mete nti na je se na adwene mu da ho na o nyade a bibi hye ne so me de sana mu no aha na ne ha me pa enti medi me nua yachi ene na ba ne se ne yiri na okofa na chiri no me oba ne mpena no o ka kire me se woni ne yiri no fa fura na asai oma wa fa afro 5 times full term o wa kwara na ba kokura de otimi nya 3 months enso na wa film enti wonye den nam so chale ponchen we bia na
ebi anafa wasi anhye eno okofa nchen so na obi wu no ka chem se abaya na woni no ewo ye no wonyini ni kwan odi ne nam so o suspect se akwara no be se nye ne ba na me ka kire me nua no no mo kire se Dabi ye no so tikebe ya untwa so na ye ntwa so no na abaya ne suban bi a woda na die no ye nyina ya kohia sa abusua ya frɛ kunani ya frɛ wo no ne busuafo ne wofanom ye nyina ya tena se ya fa adwene se okay akwara ne ye gina be kan ho enti bibia asese ye de boa obi a ye beye no mama akwara no so de nadwane adia ya be kan wo Kumasi High Court ya kire se memfa nsanka we ma executors nsanka to mi krata e friend probate na omun charge apade no fo obi ade yenye krata ansa na obi ade nsaka na wonim na odo nsaka court ne ode ye dan ye ho na wadu secondary school ho kogiska na oni kunani no di ntokwa agina mu na kunani se ye frɛ wo kane se bra bagiska na we de omutwa ma kunafo ti koje odie wan koje no akɔgye ne dia waba ne ho ne be konso se onfa de die bi onche ne die nim no onfa ne nti wonso kɔ ampa ansa na ukɔ ye oku se ya chemienu ne ye de odia ye de ne dia ama no wohu se ne wo sipre oba ya udimnika no akoduru na to se ye se ska bi ho nti wo bagye no mse de bi gise ye wo ho ena wo mahwa ye nkrata ne nyina check na ba bra besan a asem afi yeti yana wafa chire koko na minuandia amma mi se ki yemfa nhwa akwada no wakoton koko no de yemfa nhwa akwada no wakoton koko no ye frɛ wa se da nye no kure koko no so ye wo hweso ni a wo hweso ye ko afuom wa ampa o se wa beton ma o ma ni poto en kura obebu mu nnua emu nnua no so minua ne hye me se nka memfa mo ne ba ne dan so ne ba ne ni nnua ba no mimu nanka memfa nkanea obi egu ne heba no san ye heba ayo medicine nti no wo heba shops a amanfo ba for treatment obi wo wiamo aso obi wo ayi ye frozen techima nti no wo sentence mi no a operate maniska kama nipa wo ho nti odi saa emu aja pade ni nuru no kra eche boys ni bi na udimlika wakoton ade no na mehu se no abaya no wonim se akwara no nyemenu an ba ti sadia ni hwehwem ni hu se ne ba se ne ba yebe so be it se nya ne ba nso de a ni hu se wo de no be kwano nti se nya ne ba koko na waton ne ai no de ni mra be kan ya yensa ni mra no be kan ni ayensa saa ya no ada wo ye sahwini ana Dabi on di ofiri amo ase wa ofiri amo ase ono ye frɛ ne sei ono nso ye frɛ no me de am frɛ no ekwefi efia ono nso de efia sa o de efia rasta ono unim ne dey de minimum 6 frɛ no ekwefi ada wo ye mfantini ekwefi ayabrafi okay aye na ekua brafi na bi o ma aye na ekwefi o se o de afia de o se o de afia ofri kromo minim ne ofanom se ye kra ye se ma no kra mo kope tobo enti saa afia yi ekwefi a ofri wi amoase yi no ye mpena ana no ye yere no ye mpena o na say ni abusuan no mo ye mfomso say difference wo married wife mu and a side chick mu the fact is be ma ne oba wo nkire so automatically oba yere Dabi enti saa no e ba amamre kwan so a amamre recognize mpena no na mum e recognize oyire no ene yere no ba ye kai mo se okoji kunafo sika ye chemu mienu ma yere baako e ma wono nso mpena baako ade nti na mo ma asa anu de nyem nam cheska no secondary school for na ye o mo ade nti misro
and the Yamina. But one of my abusia. Abusiano, one friend cry. Man, Timushi, and Tokwaba and Sana, mate. More presenting some Muniana or Yerenumi, no, Dabi. Omunim say, or no be out. But I never hear. And Tinkana, it is up to Muabusiano. Some of us certify the ama appropriate quarters, and say, yes, wait a year, way and pana, Omunim pa, Omuye and Bibian, sir. Plan the Oma, 911 say, or Moches cano, or Musha that she mumino, a free way the man, a free way the man. I'm sending a banning tran or me, sir. Ras, and 2 years I say, dear Muhia, say, and yet DNA. Mimi Banem Fakala, no, Ras also dear now, on so what nature say, Mamesha on so dear. Nana, Wadaroma, Mimi who said, well, no, and you're authentic. Okay. Ni Pabina Kota dem, a flimu. Ah. Now, Pacho Willa, Mekura de Mayden Cosign, Mekura will. Now, because a Mobetimiak and Kaiwa. A Japadian Baby Asika will be a Rejanani or Kahun. Baby Asika will be a Gandhi or what as I say, Mosika. Adam Panano. There be Nirana and a quiff with Diana Papa Yakin. Now, Omunim sa or Bowen chain and a warrior back. To me, say, or Bana on any ten on Aquadano. And into a man on my chest as he can me no the minimum. Yes, I'm with the man or by. And to walk crowd here, you are of the view, say, well, no crying authentic. Dabi. What happened to my good true. But Obradia, dear, also of the view, say, real near correct. Or Casemin Fanco Tour, or no catch rail, Membran or Tiaseno. So free say we ban or free say we caught. No, they buy no catch him so I will, never ban or throw ban it nasi, or frame it nasi. No, Nimian, I can't say, far away in Mamma Fanco court. Was it any year you my farmer? Mamma shall be done now, be wona. Okay, Minia Bano, in your quiet ye, the bag, what no new neighbor one company. A year now, Cassano, on a now, Dabi. On a make us several times. Matthias, and Timina, only Niba. Okay, but would you or will him? Yes. Udewum ena munia ba ne nso diwum rasta diwum dabi onu kai ni obi a diwum dabi wa mo obi a na ne me kura me de na just books and second ya ban bola na de ma no so de be research oh dabi onu any books are no throw the ton oton no ton man kwara no call from secondary school no. Your friend is saying your friend is Samoro. No, yeah, you know, a day jatin, and I must say, oh, woman, that or one in Anna when you know, or call other station in an one. Until a day jatin, more year, singing an or can, I mean, some near the park. We're linguist or very good at languages. Okay, Mate, Messa Balsobio. And it is say, and your mammy, you know, any womb. Rasta is of the view, say, well, necrano, and your authentic. And Tianya Shishimu, ever well, the 1, 2, or Sawo, I didn't say, I could acro now, call the one chain, or send your barne prenuntino. Or to me, who say, a yenny aneba, and Tiania Tessadia. Ma menon fa quadanomra, Naniniano. Say any bar na enye ne ba no yenkonko yenhwehwemu na yenhu sa ba ya on ne wo nchen no on na de ekue fi enna ye ka ne ho asemi ba ne nua panyin ne nso capsule enso adwen kire ne say will ne de eyo no ani nua no ne ka kire ne say wa ye will enti yemfa nko court nkoto ho nemom ne ho to no ko be yesisae nemom ne ho to no a Nti sabre no sebe owu ye di say ni 3 months February mu no we anambwa February nti sata me kopsle ye ka phone Android ni ade na ye common aden wan kan kire ne say ono ankasa na nka wa record ni video na nka enye evidence say video don't lie yes amendment no to sa will na nka betumi provide the ama court muntie me pa na ompese ebeye spectacle o nipa bebre betwehia na enti okachem se me nko obeye me na me man adwene ne se
onye a voice note ni ade no onye changes a opeso ye no nemom maybe aye be ko bi aya na abusuafo no na yire abusua na omo wo ho ti na on percent na opese onya ne privacy a na waye ene so oye ye a oba no delete ye no sana eko bae mesa ba so odi obunya abotre asema meken meba mesa ba so out of in my hands is a copy of the will Moru Isa of Riamuase oyeye but if se okansa asem ye e de kire nia kopso ema ono ene de copy ema registrar high court e de certified true copy stamp e boss so dia edin so obesesa no kire se aponkyere ni frinsu ase ba be ka kire o se odantem awu a yenyi na kinyi eyo no ani nua be ma energy wore no kobusa ni nua no na ni nua ne share ne se me pesa me ya amendment de enso still fakoto enti a kire se onua no oboa onya amendment bia se no obeye de a enko ma wonfa sa copy we nkoto court me kire wade bia ni so me my real me pese me yen sakraye e wo me yiri mu ade am pese me yen sakraye no ade nti na mesa hyew a wo ye menua me twotwomtwo na me hyew se fa kokoto court miwa me pese me ye amendment e wo real nim ende ya asemisa ya asemisa nka me hotomia wo gidie se ho beto me yare a me mompa ye nsra me bofo so wo ma me mu sabe mari bia di ahe kakra bi enti me bompa ya sere me bofo se me bofo ei ma me nsori mfiri me yare mpa so enti se me pesa me ye nsakira ye wo me wiu ma me wani da so se eye dua no bu na abu de beye bia mefefe efom na mato de beye bia mesore na emo me hye wo a wo ye me nuane se fa kokoto ho ma me na me hotomi a me yen sachiraye ade na ene wa ama na amfa anto dem no anka se me hotomi a me yen sachira na nka be yete se we enye certified enti nko wu ye obi akofa sa akrata we ba yenyi ntum enti wo eno ama sa will ya gi atum wafa ye se nipa kasa wie na me kan say ye didi wie na kasa wie minua no eduru baabi no na ni noma bebre ho ani enimo enti na me only source of information pa ebeye we no minim na japade na wonnimu ne nsodo se wa bone wo real nimu wo de ama obi a untumi njim free ni pa se we no a medie ho a na minim so wa asase ne adan sa emudodo se na munyae we no Dabi o se we no se nke ya hunu a enka na japade ni bebre bayira ke hunu enti mudodo se na mo abusua no mu ya se ne we no mu ne hu se we ni we na mom wa amfa amaye ho ne asem na meka no enti we ya wo de call court o ye abusua ni good na o ye wo bad ni ope me meti hwei se me gidi se me japade nyina me de be che me kraman a obi antimi nyame wi o sure sa nti ni ope na oyeye no enti wodi na no asem so hwe na saasi a wasi dan wo so no media enti ene ma menka se yinkire o se wodi na no asem so bra wo kan ye de kire wo dia ene ewunua no oboa nso se enka ne hoto no a obeye nsakira ye bia no oboa o ka di twa wo ntro media ana wadwene anko o to se one ne yire ne konso se why voice note na oba na pepa so wahunu minua omunyina anim se oba na pepa voice note no wa mana na me say ko won send uya menkipu uye ya no send uye ya no send eduru ha o de tobo that equal right na wo access to unua no enti na nka betumi nso kra ma na ye video evidence kan wasem na me record wo na nipa wo ho still okay o de tobo eduru ha ene Sechedumase Community Bank PLC
anuanom na asebra yete hu nie ye wa anuanom nua panyi ni nua kuma onu bu mienu no omofoa adwene ba akoso omomfoa adwene ba akoso omofoa so se akwara na okofa side chick ewo no yenkwa yenhwehwemu wa akwara ni mu kire se akwara ne maame pre ejapade apapa ni gya se yemfa mo akwara ne ho bra no maame ne kura akwa akoton enti wo mususu se akwara no kura no enye wo no ba enti yenkwa yenhwehwemu omofoa so na emom ba bi yemfoa so ye se rasta de foa so se well ne nya authentic Kopsel enso foa so se well ne authentic kire se ni nua na ne ka kire ne se onfa nkonkoto court ena court nso de stamp aboso say a true certified copy or the koto honso ampa enti de yati hunie adofo ne ade hye ye behwe say bia me ya me wire na be ma menene ware fikrom te say ye kura na ma fresa nipa no amana ba be endorse say wo ye me dance ni meanwhile ne ba sa nipa kro no nso a obeye witness ne ba etna sa de oye will ne nchen ono nso ne ba ne wo ejapade adani omansu mu eni omansu na enkomo we eba ye nim no engine room enso etu ho anamo ababawa akuefi ya wo wiamo ase no wafre no ene nakasa afei uyi no to nchane a akuefi no ema maami bi ya wo so ono nso wo se hwi akontomra o se wo ye se ne doctor wo so wo ye hwan ye wo o ma ono nso frɛ yen eno nso ho asɛm eda nkyɛn but ade ba ko a adofo ne ade hye esese yesi sudwa ema ebusua no ete odom ho ase ena wiei mabedwafo wa ha yebebusa na yehunu de esese yedwo enso ede eka ho na wire ya owura ne yeye ansana okọ ne nsama ekire no ena wiei maka kire ose me wo ho copy ewa ha ya eni o me ewo mu no saade we eye ni bie ede mammema sebe hyene nso na hunu se uwu a enya oyiri ne besie oyiri ni sa atumi no uwu a enya o ma ne besie o ma ni sa atumi no se o ma ebenya sa atumi no a ogi free wo wabusua ho ansana watumi asie kire se krache de yare ye no nse na anuanu yi ka se fa ye nua bre ye omo na wu omo nua so tumi eye wo mo na ye omo de hye enti woti asi se wonnim se o wa abusua na sebe obi na betam wamu e shada kamdi wakosi adam ne mu a eye ahwe wo ntutu ye were no me anka sama hwe mama me ra ho kire se enemre abusua kwa akoye eyire ne mankoa media me ne me yire ne me ma media me ne me yire ne me ma eto de bia ya adwene wunchi ya adwene fie especially bia be wukura na ama meti ase o wanuanom nka ne ne de ofaase no ye bibi o ne de anuanom ye bibi na nei adwemone e na aba anuanom ne anuanom trim enti nuane nua kora nka enti ama saa odo no eni hobio o hwe will ni mu a eye the last will kire se nanum asem a wode che na japade etwato ya amoro isa a wo wiamo ase wo yeye wo se ne nsem no e wo wiri ni mu no wayi nipa mienu se wo mo na se oni ho a omo hwe nachi e wo na de chemu se nipa mienu no eye Tomasado ne number wom Malike Champon ne number wom omo na ye executors wakire se wo 4 plots of land ewa aguna jamase kwa so ewo poultry farm bi achi eno no wo chichemu yi 2 chamber and hall self contained house ewo one of the plot ne so eno oche edema Max Ado
Max Hado ne ye hwan ne ba Beba de one mpena ne kwowo ye no e na afa ni nua ba Mariama Moro omo mienu e na sa 2 chamber and hall self contain no e ye omo dia B our 1 classroom and 2 stores or the sa 1 classroom ni 2 stores no e no so 1 plot of land so e ma ne yere Regina enin ada na nko oye osi school ai na nko osi school and was ade 5 classrooms yeah no the foundation level and no 2 plots tio and no 2 plots of land so or the ma efiasema na ye hwan 8-year-old girl ne yire no nua de ebre no so enti ne yire nua ba akwada keto a wode won betena ye he and what the 2 plots of land or the ache wo mo or the ache akwala no afei 3 bedroom self contained house e wo tre dem patase eno no otena wui or the ama ne yire Regina enin Cocoa farm e wa amenase eno no oba na koton no or the ama Max Hado ne Beba no afei ni Herbal Center emu mfidie emu nro ye no wo wiamo ase or the ama na adwuma yefo nipa miensa eje Frimpon owusu afiri ye eni James Mensa Abrampa or the ama wo mo afei ne mock of frames of A4 sheets enkrata no ni books sekai catras bulbs washing powder ya wa stocke e won store room or the no mani nua panyini Muhammad Isaka ye wa okay enti ni nua panyini wo ma ne papers books and sekai bulb and a washing powder wa stocke won store room ne Herbal Center ye wadwira or the ama Eduardo Usu of Aguna Bepoa Eduardo Usu ni ye hwan oye nadamfo and what the Herbal Center na chen okay yeah to aso afei ne tier 1 pension benefit or the ama ne yere Regina enin tier 2 benefits no and watch didi suyi or the 25% ama ninua Muhammad Isaka say yawa 25% enkoma Mariama Moro 20% enkoma na yire Regina eni 15% enkoma kwada aketwa na eye ne yiri nuaba na oba aware ase na fiasema daughter of Hana eni enkomfama no ena 15% enkoma Ibrahim Muhammad ne ya nadamfo na ode ne etade pragiade ni chinchini ena o man 15% ni tier 3 pension benefits 50% enkoma na yire Regina eni 50% enkoma ne ba Max Hado afei ni mutual funds enkoma ne ba Max Hado ne personal belongings any other things say yesika ana ade a wa modi e wo saa yure mu o de ma ne ba Max Hado no enti ano no emunsam no eno no ena witness ne nso ewa ha enti certified rasta enti se wudi amamunti na ye wo ya se bia onua ne ye real wa ma ohwe enti na wo protest se bia really enye original opani di wo se nyese menua no ye real a wa ma bibia but well no de sebin preduasa ye nyina mfa no kre enkasem menua no won time o na menua ba kro won time udinim medinim na menua pani kra nya bola no de ma no unua ne din wom pension ne kra wo ma ne ti ani bi o what you say wo ma 25% aha se me na me ye yie enti o ga sa fa do ye yie o se ne ayie no maye ya ye maye boka so 320 million e ka ba so no e ba ayie ne so no 32,000 New Ghana timi mfa ne so upon the japade nyina no de ka na asan be jamo nsi
enti rasta baba ma mintu fubi badwuma mi ye emfi aduonu enum ni akire ena maye sa adwuma ye and midinkan bu bebi sese aboa ponkyere ni free nsu ase be kase denche menka bo mu chichi ekura meka na ponkyere ne se denche mawu a yenye na chinyi nokre sa krata we memfa ne se asemi ewo court ena krata we yapie ena unua capsule aba begina edi dance yesa me lord me pa chao me nua moro ti ase no o ka kire me se krata we die eyo no ana aye na emum se wo sore na ne hoto na obeye nsakiraye wa anya nsakiraye no ena odi awu enti means se we eye ne last will ebeye adwuma enti me di adanse ye se me nua ne ti ase no o ka kire me se me mfa sa krata we koto court ampani apa me zumi di na no asem so e de kokoto court e ma high court registered ne sample asiso a kire se ye certified true copy of unuane last will minua bibia ni ho abetumi aka be yadwuma enti sa we no kore na me ka akire wo no me sa na mte ne ka no kore e de kire dipa real we ejina brane opon adanse a unua capsule wedi enti ono nso ntwantro se de wakan sa na obegina court waka court ebeje we atum ama we ejina one no two ababa no a eye ne ba no o de me mama bedwafo mre mansa mama bedwafo mre mansa na mama bedwafo mekira dwen me se be ma woti asie de wo ye de wo toto eye ahwe ne yie eye kine bi asemunti be ma mobo be ma ye mobo atrase utumi tena se open so utumi tena hadwodwo baby no problem what you see sabe hwede awu ye me afidie so no maka wa anuanum nyina anim so omunua moru oboa na onye na adwen bia se obeye nsakiraye bia wo ne wirim oboa oka de daada akra opese uhunu akina bi uko hunu se wode papers ni 25% na cheo miwa ona abekọ akopebosia na ade aye yi a ubunfu me hotomi ameye changes na nka nuanom wo ho yetumi de herbal center eche bontin su ni na ya beche ye nuano books papers ene washing detergents ene sekan how yemusa ye ho sa asem wi yo sawati ase enti so obie na no ka se me hotomi a me yensesa ya oboa no de daada abo eye daada akra no opese wo osoma wo e ma de stamp kosi sa we so say you certified eye na no asem anu no nko nsesa hwe me ka ni say yi opa o me so da ye nka se de na Krobea ka no oboa eno anu e hye na adwunim eno de awu akwada ketwa ne yere hwe oba wo influence oba ma so I'm telling you so wo ye brema na wa nwene ankwachiri na oba daada mira wonko yei o hwe na wonya krata bi ntuwachi akina bi wuni ho na wo de wo hwan na ka kire o se mi na medi nkia wu abra wo de ote ase enti se oba de sa de we sha ase na wode ne nsam na mutiri ho sha wasum bra wo ye sa krata wo ya wan hwe ya do japade nyina abeche no ye hwe obey one na anwo o enso se wo hwe majority of the japade eni ne sika o de che oba no good enons carry ye ne yere one na bre ebi one na bre but akwada sebe enye ne be ma no ba na mom eye ne yere ne nua ba wa mesom no kire se no ya akwada keto akora ne yekofa ne betena ne nkyai ba hwe ne omo de che no will nim eni omo bi wo hono ma sebe enti me de mi busa me hone se aso sa moro e wote ase no no one ono anka se ne nuanom no no ono ntem te sei na ye te se anisuo ana na bibi wo ho a eye haw eda wo ono ntem ene ono mo anhwa anka ene ode hye ni trim no ode yes akrata wi no ode to ho enti sakrata wi rasta no kore ne se ne wo pe no kore no osesa no a enye yie
udua ya dance no so obedi sa dance na wo kota esi krata we ya totwene no so na meka no nokra dia ya nokra tobo eni onka sa nya nokra wo nokra awunim na wo ka enti wo wasem wa awunim a wo ka no na me nso me gina so aka se wasem sa na tie dia krata we osesa na enyeyi were no osesa na enyeyi na akwada ne de no na ye ba behwe Beba ne tiasia no ogitum sa akwada ne ye ne ba Castle ogitum sa akwada ne ye ne ba oto ne din good one inti kire so wagi atum sa ye ne ba ani nemom oba no de ne fa kwan bi so a minim se bi e be kokoto a medi adanse antem bi wanka me mpese obekan fidie so nanso ema wonya evidence bi se akwara ne nya ne bantina no wo ka se opese oye DNA enso wote ase no wantumi anyen sakiraye bia ema akwada na di ko so aka real nim ana meboa very good ya san baso meba enji romo hote say kana nyame adome hoye ababa wa ekuefi yeso wo wiamo ase wa frɛ no amene na kasa oto nsa frɛ no meto me nsa frɛ no da bɛn na nka ne sɛ so ne uhyia ana woba ene wukui ne about 6 ana me sa nya ne ko ana wo kyerɛ sɛ ka me nsan mane da foforo adai na enura wo kotena moto so ma moto de na akɔhwe ama ne nan etwitwitwi kakranti da bɛn na me sɛ Friday no so okay Friday no beba obeba Friday na aka so oba onfa Max Hado akwada de mrebi ene beginning na edi kan ni di nkomo no eno na yede tu nanim but o kire say akwada no school mo ye science okay ti omu wi a oden be banti say ni nyina nsia ne nki hu da kro no na ne bewi na omu wi science until now a shift here free ukuada no abeye nyambo Friday embenyim from ba cha o matibi ane okay Rasta what be okay kasai kasana atiefo omo hu ze mpacho what be eye me peno a pefiri ho me da ase eja kwa me asem wei ye nwuram sesei no die hia pa kese eye one wo ababa we akuefi papa no wanche we japade bia o de che ne ba o se sa kwada no mfa nhwe ne ho a eno nkyere se ton enti wo ton die enti na wo ton ya asemisa mebusa awura no eno ye baako se abusuan yi nti won mo ho ase barade baako ese abusuan so hye wo ho nso ne se akwada no papa ne ti ase no oji ni tumu kotu ni din eno ye baako mienu o mani din but say ye hia ese abusuan etu ne din de men kai say Max Hado why na dem akwada no me papa de Hado enti why na dem akwada no papa no na dem enti why na to akwada ni din eno na ntina me kan say woto ni din very good say me ka say ye occasion say ye say ye to din edini free papa na num ne koye enti ye papa no na ato ni bedi enti ase ho na ya asem no enti se papa no eni ho sesei na ye koye DNA well anuanum yi me pa cha omo ne moro enyina afiri wa mada wa mfada ane ye nyina ebeye yie se ye betumi de mpanyimfo yi enuoma akoye de nanso se de otiase ne gitum ma akwada ne din che na de e wo ne krata wo ye twa ato mu a ensemisa wo ho se kura se din o de to no no mo de frɛ no okay enti we de e ya adesua e wonsemi mu ti mama asima mienu pe e ya adesua e wonsemu ye nwura asem we mu na akomo obi adwen nyambo efiada ye be se chia akra me kra bo ebre ne kra tinti okay sima ne kra ma menye ne fa bi kra la keke na me fa de aka ni nyama se efiada obeba nku ade ye nyina etimi hia bu se ni nyina etimi hia ye be hu
kwankra e be fa so idea asem wi e wati because say babia ko idea say papa iti ase watu din dada ya je atum say ampa say watu ni din nti say nyame bo na se fia na obeduru a e be hu babia social ne body ho no be fa me da se mame mo oba ade enso half minute bi na sani ayo no adisua no obo we have see a friend say afi ekwefi baby a wo bia no ne na nka so otimi ba na wantimi ama but bomodin na bra efiri se Krobea Asante kotoko se wutiri mu fan a nti amoa onkun aha de ne so de ne de ekoye na bruchiri ni de ye kre manfo be se ye kron nti ma yamu hihyew se oba na obeye na akwada no ye ne dia ene de ode ma no no ane troye na ode ache ne ba ene asem bia eni nti ma yamu hihyew kra na tutu mirika na bra na ebeye na yenhwe ne a ebefiri mu a ebeba wa amade a na kire se de wo mo kana se usuro bi nti na wa ama nti wo de ye hwe wanim se obeba na yaye na mema na yenhye ne nso na yemfa ntu ye hofo sebi wo mfiri dua mu ene baaye bra pani kasa no ka asem bi wo ma hu se nua de nua o se na ono wurawura mu apese ne nua ne benya assistant headmaster wo baabi ya ono di ni sika ninkasa yi mo kan bibi sa wom se na ye ne ya se onya aye no transfer na so wo na ye ne ya se wo wurawura mu se na wo mpa enka na ma no enwurawura mu ene enwurawura mu no enye bibia se kwase wo ko ya na wo de pen yesi so ne yesi ko enima bebre na be ko so kire se unua pani no wo ho adwempa wo bekom kura na ne suku na wo ko ye na bia enuafo yi bi ana abusua bi na boa no ma no godu oduye endi sa wo ya well now they will say wo abusuafo ne de obia enka ho wo cha ma wo ma ene oye no monko a na wo ankasa kura sa ti so oba ni nua nya bi de no nya 25% sika no mfa ngwe dey o ni chese kai na sika ya mfa no ache ne nkrata nso o chefie ensase de onye oyem bam bo wadanfo mpo o che ne heba center utimi chen ayi emfidi a yode be ye ehwehwemu na nka wonua mu dika ba ko pempo enti wo na na omu nya nya firi endi ba ko so yesa na wankaza ase ofiri duam na beto ofom emema no yesu ya yemu ye ho kakra yesa na ye nyankaza kra na se sebi yemu ye ho bi sei ye wo ye be ko fa ya bonden okay rasta papa media sani ya wo penokre no me nso me penokre me tu fo se wiri idie se eyo authentic na enye authentic no me metumi aka kire wo se yi wadwene free so pe de onuan waka ne nokre e de akire ye no eyo authentic ti yi wadwene free so ababa ne mra na yenhwe se dienti ena akwada no eyo no ne akye ne japade ye mo ba no so de kwa akobo bra dienti no akwa akoton enti se bibi ni baabi a enko beton no nkyire yemu na yehu ate medamase metima kasemba ko de ahia ras me no still me nyin tum che se me pese ye samanse fresh man no beka enum asem ma yehu se yes baby aduru no se de o kan ye no sa netie sa ye ba ye sa de no so eduru ha medamase yo ashafo asem no de wi amekan no sa pepepe na etie na se ne na Krobea ekan ye no e wo se ye twen ma ye maami etumi be pie mu ofidie ha se na nsɛmisa maako mienu bi a ye wo no ye bisa no na afi ye hu no kra wasemi mu na ye hu ekwan a befa so a ye de yie beto yie na ebusua ne oba no anasa ye maame no entamu ye kama ebusua ye ntame chuku update bi aba e de fasa story hu amede ba be down aha ye emergency Ghana TV message so be like video no wa share na afi so wa subscribe na wa drop a comment e wo comment section honom e de amame na akosua de pa ne medin ye be san so share da se ne makrawa na madawase